abusiafo na wɔtwe asan kɔ afro abɛto yɛn biom yɛde aseda peesie na yɛde matwe di ampɔn Nyankopɔn kɔtɛ mu nyinara sɛnea yɛne wo esua adeɛ no yɛsua sɛ yɛne Yesu Kristo ɛna ɛwɔ kyamfrɛ no mu adusua no yɛayɛ bebree ɛnɛ yɛbɛhwɛ adusua no na yɛtɔ so du baako sɛ wɔhwɛ adusua no atifi asɛm a ɔse retwɛn wɔ kyamfrɛ no mu yɛde mu pɛnsɛmpɛnsɛm mu no ɛbɛbrɛ mu sesia. Nemre no etisen no kwan bes na betimi afa so na atwen Onyankopon emre wo se bia nyame bia mai no eye no kore chemfre bia ye nam ye nya abotre no ye ntwen Onyankopon nyame ya dum na ba ko ba wo sa de besi usu bio na krasi wo nyine wo ndi wo nya na wo na chi se nyame be ye bibia ma wo abrabo ne asechem ade ebiem na ohia. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577 654896 or call us on 057 654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577 654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Yebesai ama munyina akwaba na fe yede nchiaso nkonso na magin kwapa Yesu Kristo so ede ma munyinara yenim yese sene Onyankopon ene yen ade ni yie no Sara na monso Onyankopon ede mo ade ni yie ewiase tempenten kwa Nyankopon asem nkwa na bitimi aboa mnu no eni nti de biara oye adom ode aboafo ebeka me ho wo hase ma yede Sabbath school na fe chosemu empensemu ade ebremu ena so me wo aboafo sonko wo hase ya omoba beboa na fe yede additional sonko ade abremu ansa na meda omo ade akyeremu no me yenkotie enwom free singing band for ho omo wia yede additional ebeto amso. Oh
yɛbɛda yɛ nuanom singing band for ase enyuma omudi adi yɛdesua yi animu ama yɛ medi kan aka sɛ aboafo sonko bi ɛwɔ fidua mu ha sɛ ya mɛde omodi na afei na sɛ meyi omo akyerɛ na afei yɛwia yɛahwɛ yɛn adesua animu media ne Bismarck Mensa ene yehowa domonti me wo kwadwo densi amankwa eka me ho ha se kwadwo densi ye mo akwa ba ye nua ye kwadwo densi obi a ye ne ne hye sa adwumadi ya se dada pa ene nyame aye kwadwo densi adom wasante na ba be kan ye sa zi ye mo akwa ba ye nua me nua me komani mu a onua peni Samuel Abebio nso na eti mfimfin hono Samuel Abebio nso London Ghana menda kwanfo Dicken fo nyina peni no enti me ne me boss na nda yeti hase no enti wa ma me permission ansa na ma beta kunwa mu enti boss ya mo akaba great send then so yeto nsafre wo wa ba na afi me call etro no ha krampo na elder Dr. Alex Collins Alpha ono nso na eti etro eno ha no se na mo amutahwe adisuan elder boy empa wo sa adisuan mu nenso ye wadom okame ho ofidie mu ha elder ya mo akaba great na mo nso no ye be ma mo akaba so esonko kwan so se ne de biarada mo de mo fidie edito London Ghana memenda kwanfo Sabbath school and afi chosemu empensempense mu yedi kan ahwe adisuan no bebre ene de no nso de pa fiti lesson na ne ba no nyina na adisuan e build another line bi amayempa emu ye very very important so wahwa lesson na no se wo crucible no mu a wo se wo yinyankopon aye ye free enumu no na just last week no wo se wo crucible no mu a wo se wo ye obi a wo yo ojo enen so wo se wo crucible no mu atwen wo mu enti build point bi na ye nde ye pese ye hwe na ma ye nkati ene na mema opening Samuel Ababio Mompaye pamchom me Mompaye ene ja osro ye da wase nyamtumfo se de ye mayenda no odi ya behia mu bio ebraso se ye ba beda wonsem adi a kire ye nuanom ne adofo no nyina ye de ye ni asem una wasem ti ye sro se fo asem ne be hye ya no na kire ne ayenka na bra ye be ko wiase no emo afoforo no munya sunsunsan so papa dum ye nyina wadum ti amen. Good. You share or see waiting in the crucible. Last week no you share last week no you share meekness in the crucible or joy ewo chamfrenemu. In fact last week addition na me hu say sa ojo enye nipa wo ye dinjin nemom ojo no enye se wo ye humble crampo ojo no crampo echese ebro humility so we no eye ojo yo bia wakọ hia mu na obi dini ani okọ oyaw mu na nso odi abodikere eti oyaw no mu na nso onim na sepo bia sa de manipa na o ha no sa de we pa de no kwasem ne se enya adusia wi anke be de amaye na na kuku asese odi adusia sei de amaye ene de no nso sa kwakoye sa o se retwen ewo chamfrene mo enka abosem no ye fa free galatifo engoma na echeye num yimu adwenu mienu pamchom mientie onyame asem ose na honhom aba no ni odo anigye asumdwie abjochire ayamye papaye na gidie amen amen ye be fa abojichere no eno na adusua no de amaye hom na bana esum bebre ye fa abojichere no this week no eno na adusua no de amaye na fe ye de ahwe ye adusua enmo the first of all no ye ndi kan enhwe abojichere se kase abojichere eye den ya ye be kira asese se honhom na ba no ba ko no abojichere ye be kira asese eno ana ya abotre no eno wo kan kasa na spoken word ni ya abotre na school die ne ya abojichere ya academic word abojichere that's a bocha anza na ba fu okay one say addition say waiting or train obi an ho pe bibia a train or ye we say bo train say you too slow when ye we say normal course so bibia ye fast o ka fast food o ko ya ugina blame ni ayi waduane ama nti obi apede sa nti addition so ma say bibi wo ho ya say no mienu ye twen
so wakotena car ma na say bus to agya na train to agya na wo gina ho kra train a obi an wo pene sa na wo pre na hwetam na wo tap na wa stress kakra meboa na we de o ha ne dadwe e ko chamfre ni mu no say e say twen and addition ne so kan bosam no tade ama say abodwekere long suffering and was say e honhom na ba na menu mi addition ne de ma mi ama menu mi no ho say ya na ye dru sa yetimi nya sa abodwekere no e twen ana enti ye kase abodwekere obi a de e ko so nka ahi e tai de e ko so no yesen ka asoso so ana se nka ye ho bibi nanso nyame asemti waye din kopem se ebre pan bedu na nyame ahye ne ho an nyame te kasa abodwekere wo twen a ompre ho waye bebi ama na nsi yi me da sipa confidence se wachesa asemfu ano asede ama no kwase wait na nkasa de obi ampe wait no obi ampe so obetwen no kwase se winter yi be so obi a wo de bus ko adwuma na se odi train ko adwuma ye erade na se awoyi etwaw na bus wa kujina bus stop na bus yimba na umudi obeyaw no kwase twen pa de anka utu fie kra na adam pa so twen ankanya ya we de wo twen wo yaw mu no kwase say ano odin great yen hwe bibi ewo Roman 4 enwoma no eche yedu enum yimu enan eni enum pamcho mo mientie onyame asem Roman 4 nwoma etire ye edunum ntiche mu aye enan eni enum no ose na bibiala watwere ato ho no watwere ama yen nkyerɛkyerɛ sɛ yɛmfa boasetɔ ni twere nsɛm no mu awrekyekye so nya anidaso na boasetɔ ni awrekyekye nyankopɔn ma munnwene ade korɔ wɔ mu sɛdeɛ Kristo Yesu kwan tie no amen amen great it ye hwɛ boasetɔ na afin so yen hwɛ asema Roman 4 my Romans chapter 15 verse 4 and 5 my edien na eka etwe especially efa onyankopon boasetɔ ho na boasetɔ no nso krampo nso etesen na boasetɔ no ne nsunsanso ekowie sei yeah enti sane openyi kan ma ye no Paul etre se onyame aye som no no hwe verse 5 na onyankopon ono ye onyame a owa abotre bibi oye no de abotre na eye na verse 4 no kire se niam a onyankopon atro na ye wo Bible mo no watro no for different times na watro ma ye se yanso ye benya abotre de atwen nyankopon enti onyankopon ode emre na ye adwuma a bibia no wahyehye no kama na onyankopon onya abotre wo niam nyina Bible ka se onyankopon onya abotre ema de bonyefo se enya ne penisa adebonfo bewu babronye say he's long suffering towards omo ye niama emfata na onyankopon wo sa abotre no if you say sane niama wahyehyɛ no sa na opese niama ni nyina akɔ na o penso say yenso ye ne ma no sa abotre no yenso yebenya bi great enti so o hwa o say na so wonya abotre a ne nsunsanso ekowie sen okay say na ne kana akamfo kra abebu o say abotre wie de emankunim yes enti say ye Christopher ne ye twen no nsunsanso ebenya say ye twen ne betimi awie nkunim amaye ewo ho enti wasisi ya de ho addition say if we surrender our words to him then we can trust that he will do what is best for us when it's best for us obey de ye papa amaye e woni brem enti mra ye Christopher ye nya abotre no nim say ebe wie e won kunim de mse de trustem e de maye no great si ye hwɛ Psalm 27 verse 14 ne kura okan bibi de to so e ma se wo twɛn no a igusu twɛn no se ma wani na awurade so okay hyɛ wo ho din na ma wo bo nye duru edie be ntra because why a wugusu twɛn no niema bebree ne betimi aba along the way no that's right ebia nipa namfo bi betimi aba ho abekeka bibi aguasum nuanom abusuanom nanso no ni nyina achi no se ma wo bu enye duru because abra wo twɛn wunya sa aboasetɔ no wa twɛn no ebia muwani enna nyankopɔn kutoso na so wani eda nyankopɔn so ani obi abeka won kyɛn no
se beboa wo se mu wo nyina ne se nia nyame akanti no wo se minya ho abotre na metwe great many of us mark men fa kranka won se omaye test ne bebre Romans 5:3-5 Apostle Paul or build some trend be or say abotre yinya no wo mra ye call how mu na wo to bo ase enya abotre na se wonya sa abotre na e ma suahunu obronyi beka se experience na sa suahunu na nam se wonya suahunu bi se asem bi sie enso wonya abotre bom onyankopon je wo firi mu sa suahunu no e ma wo anidaso so next time say the same ayi to wa wo say anidaso na abo wo am wo timatena chemfre no sa ne yedi kan akire mu no obi ani ho a ope chemfre mu tena enya ade a eye nanso si yebetima tena mu a na ese yetim enya sa abotre no na once yenya abotre no na eboaye ema ye build this experiences no great me damase say ma na asembi ewo Psalm 37:7 babia wa bi no Psalm 37:7 no oka David ka asembi wo hono mo o se ye kom awurade na to obo asetwen no nha ho de ne kwan asi no yie nti onipa a odi ne bo so no nti amen afuto ben no ode maye because sometimes no say ye ya na yese ebinumo omo nso nyame kura mpo no nso mu koso ba wa som nyankopon no watwen sa afuto ben na David ma in terms of ne da bia ye ken you say nua David or experience or the esi wa abrabo mu nyina ebi no de aye futuo ma me no mienu no say abrabo no sabe enyamrekatuo eno wa yese obi kwenti ukodi na chi yese nyankopon chira ne ma ye de eye difo enti se wo ho se wo nua bi eye yi anaso wo kɔ nanim a eni kwa so ma ne help say ye Christopher eti say no na emom tade ade chance o se ye ko mu twa awurade na nyame bre ne so a ono de o hye ne ho animonyam kra ma ne bro se de amanfo susu no enti afutuo na yenso ye befa frim se de ekobia no se de obi ye bia se de obi ko na nim kya obia no ma ne ha o de ya ne se ye kom ne twa awurade ne dum na nyame be hye ne ho animonyam ana kakra me de ka ho nso se tore bia ye adwen se ye hwe nkyɛnkyɛn mo no a eno no na ma ya adwen wipe free nyankopon ho ekosi baabi foforo ebi wo ha oni wonamfo nyina wo ho bo na adwani ebubu a na sinasi kra no ono kra ye school mu kra na minimade asen enso ne hwe ene wanya ne hu sei na ono kra no se na busuam na enka niam enkoyo enso ne mi ko hu mi ko Ghana na mi ko hu ka odem kra na buyam aso betwa bisa ho se the source of income no every hinfa and now say wo pepre wo hu akono unim nia ode wo kra kwa akotwa so ntino se ye ya Christopher no ye pese ye hu nyame yeye no o se ne bia na yenya abotre ntino ode David etu ye se yenye ko ma awurade ye nto ye boase ntwe no e bia onyankopon hira o da moment na akra bia na nko afiri asase so ntino nia wanya no hono die o se mu wani mmere no ni mom no o ye nyabotre ne hwe awurade obrebeso great yehwe awurade mre ya ye kan de bia ye kan ye kan bibi kakra ewo Romans chapter 5:6 na fe Galatians 4 no so 9 yimu 9 no Roman 4 no 9 yimu ensia na fe Galatians 4 so enwoma no 9 yimu 9 yehwe ne ye kan fa onyankopon ne Romans chapter 5:6 asi na yeda so ye mre no bre a ese mu no Kristo wu ma aboniye abusuyefo na esie okay na twe Galatians 4 enwoma 9 yimu 9 no o me tie nyame asem wo Galatians 4 enwoma 3 na nchichemu 9 wase na ebra no wie duru no onyankopon osoma ne ba a oba wo no ma wo no mra ase amen ati yecho obi kra obebisa say asentina nyankopon nipa ye boni it take so long thousands of years and sana Jesus Christ ebewu na what they age yankwa minim sana ebi obi nso ekwa maniwu ase ne ekwasa metwenya na mekọ oha musa eye questions a ye bisa nyankopon ne mre no etisen
no kwan bes na betimi afa so na yatwen onyankopon emre. Yeah, and test me no ya kan free Roman Galatians. The outre and say onyame asom no enye say ofiti ya no ye bibi keke. Onyankopon or work according to plan. Say if you're from Genesis say onyankopon body and power how si boy na enye day one no start a bowl nua no bobo fish. Odi kan make sure say obe bibi o ye no ahihye no kama enti ansa no obebo fish no odi kan ema nsuo ne asase eye we say separate to make sure say fish no ba omo ba bi on betena ansa na obo mo akese no wa separate mo hu say grass ne vegetation aba on benya bibi adi sa na onyankopon eweke na Paul can clear say even time onyankopon babeji ye no na ye according to the plan. Enti adofo sana onyankopon oye na djuma enti chemfra ye nemu no se onyankopon do nam chemfra mu a eye time se onya abotre na otwen onyankopon fi se time no onyankopon de ye djuma wo de ebia wo ho hyehye wo chemfra no tinke kanko a onyim free echena nanso ye time se durumre na obeyi we frem eno na adisuye kan say yes, I would train for so young coupon would your way and intimate change in the time no. But ye channel quite ben so na ye be conduct your home and no need here patience no. So when your patience now will be free mo free say or train will be a nyadi will be any home. Now so see a tear say so nyame som no or the mirror and then she share na ye bibia and ye be nyabo tre a train young coupon. Now dear a ye way pounds on says ye bit too much train when young coupon nefa kese no ejina sane yehu onyankopon ene gidia ye wo ewo nyame mu abakosem bi kose onua bi efra no Ian onya cancer na ye winter time ye dena koto hospital na abrochire mamu temperature na ye very cold about 30 degrees into omda hospital no ena o ka kire nurse ni say me yire beba besra me ne in an hour's time. Na nurse ne say oh sorry there's no way so yire beba because the way weather ni see cold no obi anywhere obe step obe resist oba osi abontimpo atu kwan abehwe obi wo hospital na yi en ka kire nurse ne say I'm not saying say any other person beba besra me the American say me yire ye special person or sheba odi so enti me yire aka no obeba na true to the asama kan no less than 1 hour the best will be a PA hospital ho and a nurse in the cancer a fee na magia tum say o yire a special and your do say nim onyame aye som no so onyankopon bo hye bia wo hye odi so Bible mo say emre dru say so babeji ye no obabeji ya ene e chemfre odi atuma e wo time a so yi efrim no ye menya abotre ni atwen onyame. And I be on so a mommy and fire and your life experience and can because you move people or ye nya emfaso or train to say we yes I made to cry no our Ghana no we the kai applies and come a visit to her. Not am bibia ye kama Emma and I saw my visit mammy for visit no so no my agents am by be a men empty. Or more de visa and mamma or more yes I'm rank trying and yes so my friend and the mammy visa because okay be refuse a basic. Maybe I'm busy me question be ama me answer na ba ko na me nua ba ko anom se na hwa na abesra me nua no na no me hu ni pado do on besra no enti anu na ogina aso so on fa visa na ma me enti no ma ha me say we there no bi aso on TV da but me wadwuma mo hwa na papa bi ba hwa na say omo the healthcare professionals e took why into ultimate work permit no yare no also about of England buy into oba no so on tap on yes so me opane o into oba am ne kasa no so said am ne na kasa no bebo am nam so odi agro into me ho kakra no so fa we bra ni be 3-4 months afi de me hwe ya say so waje work permit am enti me nkwaje visa enti me nya visa kra o Ghana na me mo am ho betena ho be 6 months asaba me sa ba enti me ba so ne ama me work permit to adwuma enti me dwene ho na mo say nya me mre no na ye mre pa because if that was the time me ba 6 months na me yes metena ha nka burden metimi atena na so me ba ma nya me ado me nya adwuma me ba na bro ni gina airport o twa me de me ko ho enti sa no ma we nyina ye no ma bi a e me ye hu say nya me bre ne so a na aso enti ya se nya abotere ne ye de ye twa nya me e mre ye se Kristo be ma na beje ye ne mre ne so ye se de di nkom che ka ne mre ne dru ye no
Yesu Kristo eba jenema efiri nkoasom. Amen. Great. Na me bo yem bisa say de ba honhom ma ye twen a honhom faso bi wo ho ma yen. Say o twen no, o twen nyame anim no. Spiritually no, ye nyam faso bi wo mu ana no ase to a ye twen. Kakra me de boa ni se etoro bi a ema yetimi eti Nyankopon asipa yi because uni wo bi betimi akọ situation kro no am oyonku bi betimi ba se wonu de watwen abre nti no won fa na kwa nso na onko hwehwe emwa ba bia ede ne bekwa akọ wie no at the end of the day no wow tina ho etwen ye no wutwa wani kohwe wachi a ba bia ono odi akoduru a wosa na chi ba enye bio no na oti nyame asese adene senka me pepre mu kra di mi nua na chi antinka owuo kra na nka ye ko wuo na enso mi nya abotre etwen ye no se na nyame ewo nhihye pa bi ema enti huhu fam no enam se ye hu ne nyame ye no behind the scene ama ye no na ye de hunam de na printing no hunam no epushie all the time but se yetimi nyame ase wo huhu fam dia wo mo omadi kayo wo mo omadi wo manimu emre bia no yebetimi anya abotre ahwe Nyankopon Amen. Amen. I think say additional outline enema bia no kwasem ni say ebeboa yem pa ye in terms of say wo crucible no mu na wo twen no o say ni di kan no say wo twen a ebema etimi ma wo yi wadwene efri enema bi so ema wo de wadwene mom ekosi Onyankopon eso ebebre ena afen so de toso mienu so o se ema wankasa wo trase ehu ade na wo hwehwe no nya mfoni kese ena so wo twen nti wonya kwan adwene ade no ho yie ehu mfoni no ema amendment bi kurampo na apesa wo ya watimi aye ansana ade no wapesi anase which is very very important ena afen so o se ema yetimi build spiritual perseverance ema hunhum no wo mpaebo wo gidie wo twosem sua because enam so wo twen bibi wo Nyankopon anim nti sa na ma de bia wo ho se wo hu a wo de bibi tu Nyankopon anim a na ase dana ne abuosu wo be Nyankopon papa mpaebo na twosem sua nti sa na ma ni nyina no o se eboa yen pa aye ena afi so o se esa bie apono ema yenya spiritual stamina say so stamina ye omo bobo no anazo obi obo boxing no ahode a obetimi di agina kopem se obetimi ayonkundifo ewo abra okon no beba na wi anase football no be end no na stamina wan hwe ya woni stamina wontimi mobo wontimi ye ayi o se eboa ye mpa ma yetimi nya stamina hunhun yetimi agina epa eye ena fenso ne dia wi no se eboa ma Onyankopon nankasa na de ye no yesusu hu na puzzle na yamfa dwane yi no o se eboa ye twen no eboa ma Onyankopon de si ani ma ye so nti wo twen na wo no fi se wo de waka ne si o bo Onyankopon de wantimi anwane yi no o de ni na dwane it is sometimes abusiafo enye se wo twen a eya na eya de boni o dabi o twen a hwese na adusan de ma ya eboa ye mpa yi entimo mo bi na da o e ma wo mfa kwati kwan bia so enkoya ade bia Nyankopon empe ye ntwen Nyankopon na time no so a Nyankopon on delay time the time no so a oba on time obeye so e de amayen great ye toa ye adusan no so na fe ye kofa David ye nhwe adusan betimi asua free David abrabo Musa ye nkomu ba sa o hwe 1 Samuel chapter 16 now eba ni nyina no 17 nyina ye David ye hwe time aye anointed David in fact at time a Jesse call ni papa fie na okọ anointed David no ya abofra no wo bush krampo a wo twedwan till the time aye anointed no till time a obedi sa o hene no Jerusalem no e dey na betimi free in terms of aboditoria na say ye twen eyimo long suffering na ya can be no until was David there no they am as a case study me no me no I was a situation and after tibia no yenso ebe ho David ya shirana Samuel shirana so obedi hine wo ho shirana be na nka onim anata nipa de na nka adwene say monomo ho aye so na hene ne hyase so so etia kunwa so a ongu ye na de ha adwene krambo so hu si asa shira David onim se kwan bia so David bedi o hene no why so befa kwan bia so ayi David free ho
nanso de obey bia no na nyame enam say nyame ebre ne repent na nyame ayi David afrim na David nso ye na adwene say so ohene ti so inde ono wonni bone bia antia no into onya akwanya kra na nka yeso oyi so free ho nanso nyame asem ma ne kwai say into wan pepre ne ho one day onim say nyame na de so into otwen na nyame brem no obey ne obeye amanasi yie into wo say wono onku de nyame aye de ehira no enti de na enwan say mre bia kai kwa ni mo ehun say Amalek na ebi e de wote say so awu no no de mrika ko bo David amane enim say David ani beje nanso o ma ye che Amalek ni na ye de eku no ne nyina ne say David ka cha so wo ne waku de nyame ehira no sa What said David Nadjun and Nipet? Sad, and I would train no one, a boy, my bread, Nesuyana, Yamishan, when men to us, Yame, Nachadiano, a papa, no, the bar, a chadia, a papa, beer, every door said a better. It was a bean sprout. Would you take hours, that is here, and yinny. Was it oak tree, dear, a chapa and son about it taking years as I've been. So and when young Kenyam so sent from a buy who dear and from an timino. Then nature said, no, David, a train, a brother Suyan and Yamishan and Yama, Nahindino, will be a dim one dance. And to years we are braboni as it said, ye TB and Niquasi a prayer home. What I has shown no more about a brabon. You will break and Yamis train, none of Brennan obey them, or best show one man, no mouse or no mouse, so I nipper be no bit me a day. You are free. Yeah. Mefa crank one say David asem so kind 1 Samuel 16 satem no na so Samuel call Sir David embo say wona onyankopon use obeye ohene that was chapter 16 chapter 17 and antokwane see David ekokoma Israel for Enti building kakra kro 16 yaka kire ne say obey your hene 17 why national hero na enu echi no kra no na ma ne ho enya time bebre wo so ho ana so peso kunu so ye niema bebre ekosi de menu akwadwo kan David koto no ko onya kwanya se obi kun so na so wanku no Bible kire say enam de David ye yenti bon enti ye de call even last week edition no more meekness no because David had opportunity say nipa all time ni nipa de me ato chemfre mu a abrebia mini ani gie no nie enti kameka say oh onyankopon nipa e brain ko beka say oh onyame na de me chamfo ama enti this is an opportunity say me kuno nanso when kuno o say obi a onyame hira no asra no no untimo nya no bone na enam sane David ye yenti Bible kire say so adwen a na ewo efa David ho so time no kra no esesa ye odofo ha enam pese ye nya adisua bi free ha kwata nyina yesua chemfre mu sa wo chemfre mu a enya ade ye anigye ebi asamri obi tete obebre obi de woto de wato chemfre bi mu a woje ho ba bia enye hweye say adwen boni bia ma otim emphasize ni pakro no ho fisa Bible kire say en impo en na so e wa adwen boni fa David ho nanso David ma ho kwan emo onyankopon ma na botre na otwe onyankopon anim say onyankopon asramen wo sema ye ohene eduru mre na onyambe ye me hene mem prepare me ho na sane David ye no etim sakra so enti bia kwan a obefa so a nipa all time wo de wato chemfre mu kwan a obefa so na betena no ebetim asakra nipa no kura yo meda mwase menim so opini abibio enti we share this mu a ase ho no go say o kan ho say de minua mpanifo na dinka kan say don't grab what God has not yet given. God's gifts are always best received from his hand and in his time. Ebia na odofo say de ye kan no ebia ogusu twen no enam se David nya abotre no na wan pepre no hono ne na ye ne dia no ne nsa ekan na emom no se wo pre ho di nyame animu a wan hwe ya na wa pre ho akoye nia ensese wo ye nia nka onyame asiesie se e wo ne nsam a wo de be ma wo ebre esem no na wo kura no wakọ akodi baabi na no so aba abesi wachi yo meda mo ase pa se mo achechiro abusiafo we ya adusia no kwasem se ehia pa ewo ye abrabom David ya abofra na ye bestra na enwo
ewo ni papa fie in fact se na esisi ase obi a obeye ohene o ehase na ohene ne bodam na ese David beto nwoma no sa na ehase obi a ya promise ne se ya be hye nkom se obeba be hene no hwe ba bi ehase obi na afidi obodam ese beto nwoma no efiri ho a afidi David oni Goliath entokwa ni nyina na ya promise no fi na fi ebedru ba bia na fi odwane age ne krankwa sanse ohene na okoto nwoma no ohene sa penaku no in fact do namua ansana sa boshe no ebam so I don't know the wo fam ebi obi a promise o shortcut bi oboa hwe David abrabo ye promise no ya abofra ofa chemfremu ansana eba enti never give up emre no so anyankopon obem hit the right spot. Great. Ye nto aso na ye hwe ade bi nso ebisua free Elijah nso enchen omo nso no omo rashi efri onyankopon and we hwe Elijah so wo hwe Elijah nso story na 1 Kings chapter 18 busia for hon 1 Kings chapter 18 in 19 na hwe Elijah enche bia na one ba akonfo omudisi ani ena nyankopon show ni tumi ema ba akonfo nyina otimi kunkum omu nyina onsenkyerene anyankopon nam no so no achi pepepe ena Jezebel so threaten Elijah na fi Elijah Elijah dwane se ne ye nyina yenim sa abasam no adusua ban ena ebetumi asua free mu in terms of womo so mu ntimi ntwen onyankopon anim na ya na omu dwane afri onyankopon anim akopem wa obabi. Many Bismarck, Elijah story also a powerful story. It's the direct opposite of David Kano. Elijah, 1 Kings 18, Onyankopon ayang wa DSC ewo abrabom. Na wamao akonka ba ne priest ne we bebree. Na ohema Eden Krabai say by the next day no kunwa. Little say, who are top papa so no, you who be that. Ama papa Janisa, Bible church said the kind of Janisa na one ne servants na kwa for Jane eko drew baby. A drew baby no someone ha. No, on also said Jane more 1 day journey. Just onim baby or koni said na po. He said, why you confused? After 1 day journey no, ena onyankopon ma angels baba na duane. Odidi ye ohome ye sorry ye pe no san start ye wasade no ho ahwem onim ba bi okodwane sa 40 days na Bible can same be so kan 1 Kings 19 verse 9 no o say onyankopon bisa na say like ye den na wa finding yourself in the wrong place. Fisa baby na Elijah kodru no ono ankasa nim baby owo ena onim die ntia wadwane akọ odofo die ehu tim ye ne say the opposite say yema ehu ahye so ene say ye de ehu to nyame so and am kan say so obetima twen a ejina ha ohu nyame so ohu nyame say unyame ne yo nyame a ohyeba odiswa then there's no need so be rush every nanim the unyame aka bia no ebam odonto for Bobby Mason can sing be o say nyame esom no he's too kind. So obey anything, obey near bad to you, and it's so wise so obey a mistake. And in Yamia some no ni timpa one ni timpone say I bring in na tell John 2 or say I dream for and say be ye na yempom din bibia be kama mai and na he's all powerful bibia we are saying na ne dia ntia den na see suro nyankopon bo she bia nyame dia mai no ye no kore chemfre bia ye nam ye nya abotre ne ye ntwen wo nyankopon say ye ma ehu hye ye ma sane Elijah fro nyame anima na fi won nam onim ba bia wokono sa na beto Bible ema examples bebree omonso a omoma ehu hye omosa omonso ekoduru ba bia na eni se omokọ ho ye kan Genesis 16:1-3 Abraham ne yere Sarah omoka omotibo omero nyankopon hye Abraham ene Sarah bose obema omoba omoyeso mbedi onyankopon anim ekofa Hagar bae yenim de si a enemrem tokwa kese a ekoso ewo wiase yenim babia na hyese Numbers 20:10 Moses or Rashi say ono no obema
Israel for no insuo emra yesen ko twen onyankopon anim Judges 14:1-3 Samson ekọ ware Philistine ni ba ne aka akire no clear say onyankopon atew ho menko fa yirin free ho yenim de to Samson ye kan Matthew 20:20-21 James any John omoma me ko Yesu ho ekọ ka say jawduru soro a na ne wa mama me baba kwa tena left ba kwa tena right sankola na so si ye kan Luke 9:52-56 amrebi omonam baby omko ka asem bi na kromo for man ni omo omisa Jesus say Jesus my yan commanding na jameshi omo ene yesa kan as one yenim so a obedane Paul 50 asese ne no de ono ane pe rush gegegege odofo twen onyankopon anim chemfre bi awom no nyabotre na twen onyankopon in medase pass many accordance I can't do na after this and dem debate me aka ho ne say in our life no set here Christo sum tie bia na to da bia bit me akode situation oh said ye powerful bia na bit me arashe ana so how bi beba me et me arashe adi nyame en ma me ho akokire na no enkyere se nyame apokra bon nyame besa ma wa kwankyere sa de wa be si ne kwan na so asiesie no wa ye oye said de oye Elisha na said de how na ko Elisha kra de nanka afedi opeso ogu kra na so nyankopon hye ne ho anumanya ma wata ye nkonimdefo nti abrabom ne asetena mo say when we rush we can very easily find ourselves in a wrong place ye prepare ho a e bia enye se ye born nti ba prayer ho nti yakob ba bia enye but e mbubi wo ha anase obi wo ha sese wakosa ati bia no Elijah ko mu no e ma na ha no there's still time say nyame besa agede afen na so besa agene se bra na me fa si kwante ponim na bo abrabo ne che nyame enya great me na mwase yen hwe na fi yen sorry ya disian so David said to you for Psalm 37 yen verse 1-4 no yen hwe asama o kano ewo hono Psalm 37 verse 1-4 no o kan asembi wo hono ma yentie onyame asem wase nhawo ho de moyefo nti mawo bu nhanu o amumu yo ho na enida bi na watwa won aguse esre na wakusa se wira muno a watwa bata awrade ho na ye papa tina asase so na di nokre enan no na ma wani enka awrade ho na wa ma wodie wakoma epe for what question nsa the tosunum no credit for what question evidence na fa ho to ne so no no e na obeye great amen great afutu ben na David the my in terms of year train ewo chamfrey mu no se ye hwe akenka semna batabrade hu fa wakwa hye nyame nsa fa ho to nyame so just in all no a trust in God na efa wakwa nyina ehye ninsa etode bia se ye situation bi mu na menu mienu nyina se ye twen a se de yenuanum nyina di nka keka no ya na enye easy entimpanfo ka bibi se ento wada se wo ka obi dia is so easy to say it's easier said than done enti etode bia se ye ntwe yani anko hwe nyame nkuto na yede ye ho etu ye nia ya ho odin so a at the end of the day said ye nya den sikan ye be find yourself in a wrong place but that time so no na akachi but David enam Psalm 37 so etu me no mienu say e mania na kwaya sini ye ntino ma yenso ye mpepre ye ho say yenso ye ko akodisa enipa na chi nemom no bibia no ye ma yani enka ewo awurade ho na ono no be ma ye nia yakoma pe e bia na bakra na wo twen na watwen ya ache nenti ne watie nsem bebre nipa bebre na mfo akeka bebre agu asum ama wati enye easy sa because nimsenka aware achi ni de ne edi ho eyeba na niema aya yenhwe ni yese nipa aye ne omo eko eba ni nyina no omo ana bebusawo aka abotesem na uko anima na wo bawachi na uda no adasa na enti no oban ho ayefe enti huhu na de na wo ye be kama asa wo de wunnim nia wo se wo ye sa nipa kro no omo kan ye na nyame ya adom na ba ko ba
wasa de besi usu bio na krasi wo nyinu nti wonye na wo na chi na oye oba ye beka se na wo mpe be ma bi nka no ho ana oye be ma nso nti wonye na wo mpe oba bi nso nka no ho oye ntafo a ye beka tro se na wo mpe te wi bi ma ntafo kra de ye wo se kwakwa bi aso no wo matinti no obebusa ho se nkosi da be na betie nipa ma wayi wadwene afi nyame ho na emom nse wo de wakwa ye hye nyame nsa o se ebre no wie duru no osman ne doba no ema ne bae ede be ntini wo twen nsa na ebre no nso nti twen a ogusu twen wo ha wo mu ne bibia de ato nyame anim no nyame se ebre ni nya wie duru menti etie ni nipa ka fo wani ehwe nyankopon Psalm 37 no afutuo nsɛm yɛ nkranhyɛsɛm de ma me ne omienu sɛ kristofo wahu nti adesua ne mu yɛtwɛn nyinaa no ɔsɛ yɛnsua ase yɛde yɛbɛyɛ ma yɛni agye ɛwɔ nyame asɛm mu nti tɔda bi wɔ hɔ ɔsɛ sɛdeɛ na adesua ɔsɛ ha ho ne bɔnyɛfoɔ tam bia yɛ kristofo yɛ ane yɛde yɛn ho compare ɔmo yɛ wiasefoɔ no oyɛ ayɛmfe ho compare sɛ kristo ni sɛ ni sɛ na ɔhwɛ wiase ni anaasɛ obi a bi a wɔnini die korɔ na nipa no mpɔn ni anamo a wɔtu kɔ a na onipa korɔ no so ani abre so ɔpɛ so owura mu saa na nyame ka kyerɛ sɛ me yɛn ha yɛn ho wɔ saa nkorɔfoɔ na ɔsɛ yɛre ntwɛ na ɔtwɛw no agu na wo deɛ ɔsɛ deɛ fa wakoma nyinaa hyɛ awurade nsa na fa ahoto ne so na ɔno na bɛyɛ sɛ nyame bɛyɛ biribi ama wɔ abrabɔ ne asetɛm mu a deɛ ebiem na ohia na kyerɛ sɛ wɔwie pɛyɛ nti dɛ adesua no de ma me no mmienu wɔ ha sɛ yɛmfa yɛn ho nto nyame so na nyame bɛmɛ yɛ nkonimdefoɔ ne dan mu nti amen amen odifo Isaiah ka asɛm bi ɛwɔ Isaiah chapter 40 verse 30 and 31 or say even the youth shall faint and be weary the young men shall utterly fall but they that wait upon the Lord shall renew their strength they shall mount up with wings as eagles they shall run and not be weary they shall walk and not faint. That's right. Dear odifo kyerɛ nyinaa ne sɛ yɛde ho to yɛ ho so a ebeduru mmerɛ bi yɛ hoɔden no ebesi nanso sɛ yɛde ho to nyame so a yɛ hoɔden no abere nyinaa ɛbɛwɔ hɔ ɛfiri sɛ ahoɔden no ɛfiri nyame hɔ ɔdɔfoɔ ɔhaw bɛn na wofam kyɛmfrɛ bɛn na wofam sɛ yareɛ bi na ɛda wo so anaa sɛ wo mma asoɔden anaa sɛ awareɛ mu nsɛm anaa sɛ adwuma nsɛm anaa sɛ obi na wahyɛ da yi wasi wɔ sɛ ɔbɛtan wɔ anaa ɔhaw bi a wokɔm no na atwea de sua a yɛde ma ne sɛ twɛn onyankopɔn ɛfiri sɛ onyame yɛsom no na ɔyɛ ɔnokwaradifoɔ bibia ɔyɛ no ne mmerɛ so deɛ waka nyinaa wadi kan ayɛ twɛn onyankopɔn na sɛ wotwɛn onyankopɔn a they that wait upon the Lord will renew their strength. Amen. Meda mo ase pa se maboa na mo church edition 4 ene yamanfo se edition no kasam ne se edition bia ehia pa ye wo nansen wiase mu se de aba no kra se odifo bi wo ba bi se okonfo bi wo ba bi yesi papa bi wo ba bi yesi saa omom ma won twɛn wo nyankopɔn ema na brabo anase ne pe enye wo abrabo mu da se ne ye nyina ye di kanka na ye futu e de ma ye nyina ye ntwɛn na onyankopɔn hyase se oyɛ wo abrabo mu adwuma ena bu mu se wo twɛn ye no emfaso ba so onyankopɔn enhiramo da sende ye di ne to so dumienu no so e de ebe bramo katwani na me ma kwajodensi enhira so kra ema ye omi emompaye yɛda wase nyametumfoɔ saa yɛ ɔpɛ no mobro ho nti adesua ɛte sei wode ama ɛkɔ yɛbɛfa so a yɛbɛtwɛn ɛtɔ da bi hɔ a yɛ kristofoɔ ntimi ntwɛn koraa nanso nnɛ wo nam nsɛm so otu yɛfo sɛ ehia se yɛtwɛn na yɛtwɛn ne yɛde yɛn ho bataw a wo kristo wode yɛbɛsi yie ɛda wase wɔ nkranhyɛ sɛm ɛte sei yɛgya yɛ ne yɛtiefoɔ nyinaa hyɛ wɔn so sɛ nsɛm ɛte sei no ma ne nsiesie ne yɛnya mpotere ne yɛntwɛn wɔ na abrɛso a wahyɛ ho animuonyam ɛda wase pa wakonya nya ne yɛne wasua de sua te sɛ wɔ kristo yesu dan mu nti amen amen